Genesis ti aduanan kron. Na Jacob frɛ ne ma sɛ, Mommo aboama no na menka mo de ɛbɛyɛ mo na edi akyire no mu. Jacob ma, munhyia na muntie. Muntie mogya Israel. Ruben, mabakan ne wo. Mahoɔden ne me mani yɛ asifre. Woboro so anidie mu. Woboro so tumi mu. Wohinhim sɛ nsuo. Enti wo kandie befiri wo nsa. Efiri sɛ woforo wagya nnae. Anumu na wugu ɛho fi. Mempa na ɔforoɛ. Simeon ne Lewi yɛ anuanom. Wɔn kranta yɛ aniɛden akodeɛ. Mekra nkɔ wɔn agyina mu. Manim onyam nkɔfra wɔn asafo mu. Efiri sɛ wɔn abufuo mu na wokum nipa. Na wɔn ahokyere mu na wɔsɛe anantwie. Wadome wɔn abufuo sɛ ɛso. Ne wɔn anibrɛ sɛ emu yɛ den. Mɛkyekyɛ wɔn mu wɔ Jacob mu. Na mabɔ wɔn ahwete Israel mu. Yuda, wona unuanom beyi wayɛ. Wɔn nsa betia watamfo kɔn so. Wagya mma bɛkoto w'anim. Gyataba ne Yuda, hanam so na wodi anyini me ba. Ɔkotoe, obutu sɛ gyata ne gyatabereɛ. Hwan na ɔbɛhwanyan no? Ahempoma remfiri Yuda nsa, na mmarahyɛ poma remfiri ne nantem, de kosi sɛ ɛsodifo a aman bɛyɛ setie ama no bɛba. Ɔsa nafunumu ba wɔ bobe mu, ne nafunumu bereɛ ba wɔ bobe pa mu. Osi n'ataadeɛ wɔ nsa mu, ne ntoma wɔ bobe aba mogya mu. Bobisa bɛma n'ani ayɛ kɔɔ, na nufusuo ama ne se ayɛ fitaa. Sebulon tenabea bɛkyerɛ mpoano, na wahwɛ deɛ ahyɛn gyinagyina, na ɔne Sidon abɔhye. Isaka yɛ afunumu hoɔdenfoɔ. Obutu mmoaba ntam, na ohun sɛ homebea no yɛ, ne asase ne sɛ ɛyɛ fɛ. Na ɔbrɛ ne mɛtiri ase de gye adesoa. Na ɔde ɛsom adwuma ayi toɔ. Dan bebu ne nkurɔfo atɛn sɛ Israel musuakuo mu biara. Dan bɛyɛ ɔkwan so ɔwɔ. Tempɔn so ahurutia. Ɔka ɔpɔnkɔ nantin, na ne se tenafoɔ ahwe n'akyi. Awurade wo nkwagye na mehwɛ no kwan. Gad asafo bi retoa no, na ɔno nso atoa wɔn aka wɔn nantin. Asa aduane bɛyɛ sradeduane, na ɔbɛma ahennuane a ɛyɛ akɔnnɔ. Naftali yɛ ɔforote a wato no sraha, ɔka nsɛm dɛɛdɛ. Yosef yɛ dua a ɛso aba man, dua a ɛso aba wɔ nsuo aniwa so man. Ne man tratra ɔfasuo. Mɛmatofoɔ hyɛ no yia, wɔtotoo no na wɔtaa no. Nanso na ne tadua kura no pintin, na ne basa mu yɛ den. Efiri Jacob tumfoɔ no nsɛm. Efiri ɔhwɛfo a ɔyɛ Israel botan no mu. Efiri wagya Nyankopɔn, ɔmmoa wo. Na efiri twɛdua mpɔn hɔ, ɔnhyira wo. Ɔmfa ɔsorosoro nhyira, ne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ mu nhyira, ne nufoɔ ne yafunumu nhyira wo. Wagya nhyira aboro magyanom nhyira so. Akɔduru tetentere de nkokoɔ no ahyeɛ so no hɔ. Emra Yosef atifi, deɛ wɔyi ne firi ne nuanom mu no mpampam. Benyamin yɛ pataku a ɔtete mmoa mu, odi hanam anɔpa. Na anwummerɛ nso ɔkyɛ asadeɛ mu. Yenu nyinaa ne Israel musuakuo 12 no, na yei ne deɛ wɔn agya ka kyerɛɛ wɔn de hyiraa wɔn. Sɛdeɛ wɔn hyira teɛ maako na wɔhyiraa wɔn. Na ɔhyɛɛ wɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔrebɛboaboa me akɔka me nkurɔfoɔ ho. Munkosie me magyanom nkyɛn wɔ ɔbodan a ɛwɔ Hetini Efron afuo mu no mu. Ɔbodan a ɛwɔ Makpera afuo soɔ, Mamrɛ ntentensoɔ wɔ Kana asase so. Asase a Abraham tɔɔyɛ wɔ Hetini Efron nkyɛn de yɛ amusieyɛ no mu. Ɛhɔ na osie Abraham ne ne yere Sara. Ɛhɔ na osie Isak ne ne yere Rebeka. Na ɛhɔ na misie Lea. Afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no, wɔtɔɔ ne Hetima nsɛm. Na Jacob hyɛɛ ne mansamanseɛ wieɛ no, ɔboaa ne nan ano gu mpa no so, na ogyaa mu, na ɔboaboaa no ano kɔkaa ne nkurɔfoɔ ho.